atu edwa a wo kyerese sese wo mo eye enwuma ahodo bi ewo eye twabo a ekosi tema power enclave no na wo mo de pipeline bi tum eno eka ho bi eni enwuma kese bi o mo ye ka ho bi na enkane ano entumi enyina so na ye ne kasa ye no o kire ensemo Ghana gas infidi dwuma ye de enyinam from Agya etimi fadru be mu kopie wo VRA no ehun be hia se afin biare ye be nsakra wo mu na yetimi ama no egina ne na so na aboa Ghana magana etimi akone nkan ti abreni nyina ye bibia fe no plan shutdown ye dwene ho ansa na yesinkonwa ansa na ye sa shutdown na ye ya na esunsun sanso no enya impact on the people of Ghana in terms of power outages. But the hunu say abreni nyina se ye sa shutdown no a hunu say other enclaves Abuaze enclave any eastern part of Ghana ye temane ne mpotemu no na mfidie ni bi nso ho no a na ye shut down ye plant na ho behia so menya from Agya de aye adwuma eno ne sa intermittent gas here ekoso a say yedum ye mfidie ni nyina yedum gas facility no na wo mo di pushy gas facility pushing from Agya no de banyina yedundum mfidie ni nyina na ye de droben no fa form ye say adwuma na unse mfidie adwuma no de ye ya the timetable at home 12 days 12 working days engineers no twitwa drobe no dia to form no ma ye hu dwuma na afi no say you do mfidie no a say ye bibia ekono depressurization say mframa no a enam ana mframa Agya no enam drobe ni mu no say atwe free mu ni atwe free mu no say wa anye careful no amfa engineering work and to ho no anye depressurization no properly a bit me di Agya na wo ye ne kese about say gas is highly inflammable engineers no zo mo to mo boase na o mo yes ane o ma we nyina na no no e ka ho bi e na ma ebre no ana donhore no ana se mre no ayede ye no etimi akọ animu kakra na yegidi ye se Ghana fo nyina so ne ye be ya adwene se se epekane a papa ne nyankane a de susanso papa bebre Ghana na ehu ye be nya se yes ade de to so bi the president in nisu ade hu say industrialization agenda of one district one factory na ya de president is fully committed into hu be nya se mfidie ni nyina na ye be dane ani na ye look at the credibility the integrity and all these facilities e de adwuma ni nyina no ye be take sa akonya no e de ye shutdown ye de miemia mfidie mu na afi going forward no sa new engineering work ni nyina be ye na nyoma timato akonkan no ntina mo hu se bi Ghana fo nyado ekronto se nkania no eba edumdum kakran is what we call plan shutdown aye adia esye na ye nyanyinam kania betima gina ne na so na etimi akọ amagana ni ba bia oda no wada. Yes, like I say, na yako asante mantemo. Asantehene otumfo osejuto autoso emienom de abasoboso nkokra de amakofaba de ema despite adwumakoi yera Osei Kwame so abono modin ye papa ohwese de wasi agiane na so ebiebie nwuma ama enkofo enya bi ayena na esefata se ode abasobo we de mano nokoso epiane so nyane na so na onya adwumadene emfa emwa oman no. On the occasion of the 20th anniversary of Otumfo Osei II, the Asante Professionals Club presents this award to Dr. Osei Kwame in recognition of his talents, business acumen, and entrepreneurial spirit. Probia Asante Kotokohene Otumfo Osei Twabebio wadene etna sikadwa eso ewa Asante memo emfrihia aduonu ni na nioma pii no wade egu akwan mu a wade edi mfrihia aduonu afidideyim na emu ebaako eyadwumadi akoso ya menhia ahemfie ene Asante Professionals Club akambom eyadwumadi esronko ede abo omanfo eye ankrankra ene enwayeku ahodo abaso se wonum etu anamompa dia boama Asanteman etumpon na ebi aka omai Ghana ebi eye Dr. Osei Kwame Despite ya Despite group of companies eda no a wo born abaso sronko na enye asem ketua Owurayire Theodosia Jackson ya wo Jackson Educational Complex Agya Koo nimo ya wo ye adwumtuni kase pa ene
atafo ahodo ya won mu nyina nso wo bo wa baso dwumadie ya se krobia Asante Kotokohene Otumfo Osei to abebio e kasaye ena nipa ye maye achede sese no metia na awosi acheme na chesemi wo nipa wa Asante mem ha ye niema fata wo se boya baso nti edwuma bia ne odwuma bia wo ye de wo ye biara wo Asante se mu hia menye ne se ye bone se ye beka se me ya Asante ne menye ne se wo se nipa fere so beka so ye Asante ne beka so ye Asante ne ana wo ye bone biara ebi ye bi adan na mo de mo fere se mbe ye ne a ne twetwe na nkoko ye ne a ne ye ni do ye nkoma ye ho ebi no kuma ye ho na ye ne dodo sakate ye nkoma ye ho enti enei sem yaken ho abom ne se adwuna Asantema ho dia ye nkuye ho ne ye nye man nye ye jesi ye boa ye ho ne ye man ye ya bia ni wo betumi atetie mu bia ni wo betumi ama se paasa ampasa wo pebibi ne ye ntimi hu mesemo yaka bomu se yemfa done no kre na nyesa Asante Professional Club na akeke yemfa nyema enye yema mpuntu mra ne nipa nyina hu sa pase Asante for ke hu bomu yetimi ye bibi ba ne ye okwankyerefo penina woda Asante Professionals Club ano ora Vincent Frimpong Menu enso ekasaye ewo dwumadie na se yentie bi in order to have an alignment and effective coordination and cooperation between these institutions, we as experts in different fields would like to come and devote that time and resources to support the initiatives that he's pursuing. That Asantehene will be transformed into the change that we want to see. That we would have effective transportation system, our people would have access to health care, and all that we would like to see. Yeah, that's why age na baby a Otumfo e kase ya na Otumfo de